Nonson abo omande share mama chin e mama kwaba eba Yorke FM afei so HYTV so oman wodo mu nsem a yensa aka na yede ba besom se nosia ene nonson so ekase bo nsem a bedi kasebo yi mu bi mu akotene ene se MC a wo new jabin eden nsem kakra bi eforifori assemblymen a wo ho de oka nyina ne se nisika woje yesanka wo beto abama no no wo modi anse wo de sasika no ebebre no ye de ani so ebekire eye police for akache ewo tachiman ne kumase importem ho ba bi a accident ahodo bi ekọ so ye ne on bedi nkomo na afede ehu de ekọ so ewo honom Mercedes Benz bi a ye nyina yinim se nansen no na chese Fast and Furious a na ekọ so wo Legon kwan ne so no abrante no ya che sa nipa ya enche bia no ya bo no kwadu se wontua sika no be se empem ni akire abusia emu nsem nyina de ba besom wo kasebo emu nsem bi ka ye nim ho ne ye de somo ye dane ye ho ye ba ye de emu nchemu nyina esomo ade chemu nsem de nyankopon nanim ne mu nsem ne na de yo de minu mienu e na ya ye di huduma pa enti no nsem a esi anajo esi anumre ahomache ene de keka nyina no Yorke morning ya boa no se kasebo ebi so eye paper review ai de ba besom wo bo wode asa obehia eye me Okamafo Clement ene ma bedafo ewo Yorke morning so every Monday up to Friday eye 6 a.m. na fe yemfa nsem a esi wo manim nyina emesom wo ye bekọ amama nyina so ye bekọ epuye ne atoye ba bibiara asem no hye no ye de beba na afe minu mienu ya dwendwen wo na wahu oman no ne kanko ene ne bobre ba bia asi afa Shiamen na yendwen oman no akwaba eba Yorke FM afei so HYTV so yetoa kasebo no so ne ya hyase edia ne yede ni eche new dwabin na ukopie mu ewo dwabin ankasa enye new dwabin mu nemu dwabin MC a omampanyi eyi ni se anka omanfo ento ne so aba na afedie omtimi emeye krachi ni obehwe so ewo honom eye mpotem honom so no abranti edisika kakra edema omanfo eye assemblymen ni se wonbo modin ase anka wo betimi ato aba amano na abra odisika ne ma won no ekopie mu se wanto aba na mane kra ama abranti chese nani aye tototo na ogini sika sei na entokwa no ekoye Yeah, boy, come. Hey, master. Hold on. Now you don't know. You don't know. Someone's in there. Oh, what is it? Who said it was something? I'm going to get it. I'm going to get it. I'm going to get someone here. Okay. I'm going to get shift down. I'm going to get down. What is happening? Someone here. That's very okay. Me get up. Hold on, someone here. Hold on, someone here. Who's having someone here? I have put himself with the weekend. Who's having someone here? Oh, that's got the body to prove. Who brought them here? What's the town? What does come from the you know me one from foolish for that you. Women know me one from Stand at door from example. For information and I want to prove what is I want banner. Who drive on the channel. What will punch you? Also, Bolani to go for 2 weeks. I don't know stand up for my pastor. But I'm a criminal. Who do not have one? One man got for one. But some pennies. Let's stand out here. Abusia Alex Safo Kantanka ena yehunu wo video no ma chese obone ho samrane wo ho se omommo ne ya se wodi ni sika ebema no chese assemblymen no embomode ya se wodi ni sika ode ma bon se wombomode ya no wonto aba ema no no anka wodi ni sika bema ne sanse abato no ne mpre no so no
when we need na assemblymen na what chese wo honom no won buafu pa esan say ohene pon a wo sakro ni so atonsa afrem amomode omkotodwe agufom a chese enya asem ketwa de obuye ni nyina ne say sa assemblymen we efre isem trefo ishia mu edi isem kakra edi tu wonanim de na wo kan nyina ne say edikan kra no abato na wo to ayi sa papa yi say won beye MC Emma won no na wakofre eye asojafo bebre abegu ho no ma chese enya asem ketwa na etwetwe won adwen se chese ehonye secured kra woni bambo a esefata esanse yehu abato e chese sa wo betimi akofa eye asojafo se won beginam asojafo eginam di ana chese asem no ya ye asem kese nti no wonti ase kra ena wo chekere wonsem ede kire insentrofo na ye nti ama ohempon awo ho afre won ama watimi abebu ntwere anase obu nkotodwe wo ohempon anim apa ohin na chew se owo ho na mo san ohene ne ho ekọ omanfo eye insentrofo anim etimi kọ kan sansem no woni eye Joy FM 4 ekasai na sei na nkomo no ekoye. We apologize because he has called us and that he said, if you think you are not safe, it is me who owns the land and you need to come back to me. You don't have to let the whole world know whatever that is going on around the area. So if you have a problem, come to me and no other person. So we also said that, Nana, we are sorry and that you've had a meeting with us. So if there's something of that nature, we should have come to you, but we are sorry for that. That is the reason for the kneeling, and it doesn't have anything to do with, voting. If you are going for elections and you go to meet such a situation, having the press with us, that is the quickest thing that could let the whole world, including the president, know. Yeah, what but is you going there. quickly apologized. Come again? You quickly apologized. For what? For doing the press conference. You said you wanted the whole world to know, but then right when you told the world, you went back to apologize for telling the world. But apologizing doesn't mean that the world did not get to know that indeed there was heavy security at Gabin Municipal. There were military with 4 armor cars. That doesn't, the kneeling doesn't change it, and that is the reason why we let the whole world know. Apologizing, that we were apologizing means because you agree that you are just going for elections, 26 people, and you have 4 armor cars. 2 cars with policemen. So just, my brother, So my sister, I want to ask you, and you will not feel happy. Okay, great. The picture making the rounds. Are you part of those kneeling, Mr. Gallo? Yes, I am the one wearing the cloth. Oh, okay. So the one right in front. Yes. Okay. Because Nana was talking to me, and I also transferred the message to the people. So everything he mentions my name, and he mentions Ajari's name. Ajari is the one who also is in the political suit blue. Okay. All right. I see that. So how long did you kneel for? At least 5 minutes. do you feel pressured to approve to confirm the president's nominee? We feel so because we think that if that is not it, we will not be having this big, number of security coming, and that we think that we've been intimidated because you will bear with me that Gabin have never experienced even during the national elections heavy security like this before. So that is why members feel too intimidated. We feel too worried. We feel too disturbed. Assemblymen na chese wo ho no na yete won ka no na won abufuo ene won su a wo su nyina ne se ne ekoso ewo eye ohini fie a chese wo kobu ntwere ohwemfoni a ne etwagu na chese assemblymen no wo kotokoto a wo pa ohene achew wo hunu ne se ase wo de ohye bi ato won so se won bomode ase wo beto aba na wayi papa yi aye Alex Safo Kantanka se won beye MC na wode won ti ase kranti aban bomode ase ode nanan ebesi asem no mu abusia ye to akase bone so de ana ye de yani ekire eye kuma ase eye tachiman kwan so na ukopie mu ewo ho no mo de a na chese ye frɛ ba bi aboafo forest anase
aboafo forest na saa forest yi a ɛwɔ hɔ anaasɛ kwaye a ɛwɔ hɔ no kwan a ɛda so no ɛna accident kɛseɛ paa esi yɛ ɛyɛ ndra ahomakye na accident ni esi yɛ ni nipa bɛɛ sɛ du nson ɛna afei wahwere wɔn kwan ɛna ebi bɛɛ sɛ du nsia no ɛwɔ ayaresabi a wɔgye ayarehwɛ na nsɛntwerɛfoɔ ɛne apolisifoɔ a wɔwɔ hɔ adi nkɔmɔ ɛna apolisifoɔ no nso akyɛkyerɛ mu deɛ kɔbaeɛ a ɛma accident wei nyinaa esi yɛ kyɛsɛ asɛm no ɛnyɛ asɛm ketewa yɛnhwɛ deɛ apolisifoɔ ɛkan. But the early hours of today, that was about 0300 hours to 4 thereabout. We had an information that there was an accident at Abofor camp or Abofor forest, if you like. But we rushed to the scene, and there was this sprinter bus. That was loaded with passengers from Kumasi towards Techimai. Then the articulator truck 2 was also loaded with goods. The content I can't tell, but it was also heading to Kumasi from Techimai. On reaching a section at Abofor Forest, it was alleged the driver of the articulator truck veered off his lane and ran into the lane of the sprinter bus, thereby hitting the sprinter bus and then dragging it to a distance. But 17 were confirmed dead when we got to the hospital, and then 16 of the passengers currently are injured, sustained severe injury and are receiving treatment at St. Patrick's Hospital of Inso. For now, the dead have been conveyed to the morgue for preservation and autopsy, whilst the injured too have been treated. In fact, we are monitoring the injured. Then also, in fact, the accident vehicles have also been cleared from the road. As I'm speaking, the road is clear. There is no any traffic on that road. So far, that is what we have. A police for our year Kumasi Techima Kwan so no, and not yet say one canon. A Bushia Yatwaka say, we so the Anaya de Ni H a year airport police station I wo. Now, Wobomodia H a branty be now watching me no a chemu. Now, a branty ni kwedu a wode bɔ na ne sɛ abranti atwi car basabasa ɛwɔ kwan so a na kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa na traffic aso no afei na abranti no etwa ne ho kanko saa ɔde car no etwa ne ho kanko ɛne ɔkwa no aba na ɔkyerɛ obiara sɛ ɔno ɛna kyɛ sɛ wenya Benz a watɔ enti no obiara mfa na asɛm ɛfiri hɔ na apolisifoɔ eso ne mu no wɔyɛ sɛ wɔde ne ɛkɔkɔt abranti yɛ mane bail yɛhwehwɛ na afei na yɛhu ne yɛkɔhwɛ na afei deɛ abranti ɛyare yɛtwɛn ya ma abranti ɛgye ayaresa ɛne ade a na sisi ano yɛde no akɔ court a court no agye ne sika wabɔ ne ka pam na ɛka yɛ bɔ no ɛyɛ 1800 ɛna kyɛ sɛ wɔgye efiri ne nkyɛn a yɛsɛ abranti ɛnhwɛ ne ho yie na daakye biom no wansan anyɛ bibi saa biom nti no wabɔ ne kwadu abɔ ne ka ɛyɛ 1800 abusua yɛbɛgyina saa nsɛm yi so na afei deɛ yɛahome kasɛbɔ ne so na yɛkɔba yɛde deɛ aka ne nyinaa ɛbɛsom adekyee mu nsɛm deɛ nyankopɔn n'anim ne mu nsɛm ne nade yɔ deɛ mene mmienu ɛna ayɛ a yɛde ho dwuma paa enti no nsɛm a ɛsi anadwo ɛsi anwummerɛ ahomakye ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa no Yorke morning yaboa no sɛ kaseɛbɔ ebi so ɛyɛ paper review a yɛde ba bɛsom wo bɔmmɔde asɛ wobɛhyia ɛyɛ me Okamafo Clement ɛne ma bɛgyafoɔ ɛwɔ Yorke morning so every Monday up to Friday ɛyɛ 6 a.m. na afei yɛmfa nsɛm a ɛsi wɔ ma nim nyinaa ɛmɛsom wo yɛbɛkɔ amama nyinaa so yɛbɛkɔ apueɛ ne atɔyɛ baabi biara a asɛm no hyɛ no yɛde bɛba na afei mene mmienu yɛadwendwen ho na wahu ɔman no ne kankɔ ɛne ne bɔbrɛ baabi a asi afa hyia me na yɛndwen ɔman no
abusia yɛsan ma wakɔ aba ɛba Yorke FM afei so HYTV so anopa kasebo ena edru so ayekɔ so a ɛde ɛsom wo no yɛtoa kasebo ne so de ane yɛde ani ɛkyerɛ ɛyɛ ɔdɔna na ɔdɔna yɛnyina yɛnim sɛ drain anase bonka kakra bi ɛwɔ hɔ no ma yɛ nsuo ɛfa mu ɛkɔ na ɔdɔna nim no ya mpempi no na efi afei so kankan pro yɛ nyema bebree ɛna gu mu akyɛ sɛ ɛbɔn paa na ɔman Ghana aban epese obomodi ase Ghana emu beti di titu pa ne Accra na yanomfo bi so ewo ho no ma chese won adwen de ensem fatakra won de na ne se obekoso ma kankan ne proye no akoso na bibia chese asɛn na yensa aso abrantie bi mu a chese ono ne de ne se wakotwe toilet afi baabi ɛna sɛbe atiefo se wudidi a na wode akyɛyen wakotwe tiefi afi baabi ɛna wakogya tiefi di nyina agu ɔdɔna nim yebisa ne sɛ abrante wanhu baabi wuni baabi a ya mode toilet yi egu ana sɛ tiefi egu ana ɔsɛ daabi assemblyman ɔwɔ ɔdɔna hɔ no no ɛna wama me kwan sɛ memfa toilet yi ana sɛ tiefi embegu ɔdɔna nim na bibia ɛnkɔ saa na ɔmanfo no ɛbɔ mɔden a etwa mfonyin ana wonya video a kyɛ sɛ abrante ɛsɛ opekura atwame na medie assemblyman no na ama me ho kwan ye ka se abrante nje nyina kyese wa bie tanka no na kyese ehwie gu odon na nim na omanfo kyese wodi apinisie kankan ne de kyese bon wo hob no pam ana enya asem ketwa na obo modin a se wo behwe se ne nyema ekonom na wotwa video no na wo de sene eye district environmental health officer baako ena ekoduru papa yi nchen papa yi a ye frɛ no Joseph Asatinga ne duru nchen no se da bi abrante wodi nyamena nsɛm ena obo ono so bo modern asɛ wode ne bɛkɔ police station a kyese yache abrante yi enti no sei na papa no so ɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm. I picked an information yesterday from a community member at Aveno. That there was this particular septic tank at the tip of the Odo River discharging raw effluent into the drain. So they sent me the pictures of the truck and the discharge. Upon the information I received from the community members, this morning we made a move to investigate to see which truck has come to do that particular exercise. So by our tracking, we moved to the Lavina Hill where the Cesspit MTS park. So when we got there, we tracked and we could not get the truck. So thankful to us, the informant was able to take a picture of the truck. So we took the picture, opened it, and we realized that there was contact numbers attached to the truck. So based on that, we called the truck that we have a tank we want to empty, if it can follow up to come and quickly empty a tank for us. But then we came to make a police arrangement waiting for his arrest. So when we called, upon the call, he moved the car and got to the point of the scene. Can you see here? So when he got here, we apprehended the driver and the truck. And then the driver is now in the custody, in the hands of the police, pending on us working on a docket tomorrow to process him to appear before the law court. Joseph Asitanga, a district environmental health officer, ewo odona honom ena ono so yete ne nkanom na yebopini eye assemblyman na yede asemato ne so se ono ena obo modern ase yemfa sa sebe tiefi enkogu odona nimu no yebopini ne yebisa se na eba nse na o ma sa de hu kwan o se enye ono wa ena ye sa de no. It's quite unfortunate. This morning, someone sent me a video of someone dislodging fecal matter into the Aveno drain, and the person boldly said the assembly member asked him to come and do so, and I was taken aback. So I took my time to watch the video. Quickly, I have to report the matter to the sanitation department, the sub-metro, that is AMB, which they took the matter up. So you can see that the car number is there, and the person boldly showed his face. And thanks to the public health, the public health department under the sub-metro of AMB, quickly they followed it up with the car number, and they made a follow-up to the company,
of which they arrested the owner of the company. They brought him to the police station, and he was able to produce the driver. Initially, the driver denied even doing anything of such, but when the video was shown to him, he was taken aback. And to God be the glory, and kudos to the police. The driver has been arrested, and I want to put it on record. He has never been authorized by anybody to do that, and investigation continues. Asiedu AJ assembly member Emma one award odona important honum baby no na ono ena ode tudwa se mbacho enyo no ena oma babrante ne kwan se ombo mode ase ode sebi tiefi ai bon pa no onfa ko gugu atamu na embon omanfo odone manti no ontimi enye sade no ya che abrante no ede na akotumu a chese ye bo mode ase ye be koso a police for ebo mode ase be koso aye emu hwehwemu na afei so Yorke FM afei so HYTV yensa eka ye de beba be som ye tiefo abusia ye to akase ebo ne so de a na ye de ani ekire omanfo aman so na ekuro ba kwa ye kwa kopie so Tonga na Tonga fo no anwanwasem a esi wo honom ene se coronavirus yare a chese ye nyina yenim se eda amansan komu a ebo amansan fompa Ghana ba hanam na ye nyina ye hu de ekoso coronavirus no sa time na ye nyina ye bre no na obia esu na ye nyina ye hyehyehye den mu ni ade ye hye max no omanfo wo Tonga de na chese yare no ebi nko so da na enra ada anase Friday atwam ya ena wonya nipa ba ko achese wonya virus ni bi na sa nipa yi no ofri New Zealand ena obaye na obaye no ena ode sa yare ebre won na yare ni enya mbedru ho no kra no na omanfo wo ho no omudu do na akọ paniem nemu yare we ena asia ababio mu na ekodru ho no omanfo eyem hihye ompa intino amanebo efi ho ba ne se enche bia akra no wo nipa ba ko pena wanya no wo begina sa nipa ne so akọ lockdown intino enche bia na chese New Zealand anase Tonga honum no enche bia no wo ko lockdown abusia ye begina nsemi so na afei de ye de kasebo ni nyina aba na wieye na kasebo yi mu no nsem bi a wote ye ne se Dwabe MCE a wo ho Alex Safo Kantanka o say omanfo anase assemblyman a wo ho no won bomodi asa odi won nisika ebebre ne sanse wanto aba amma no yesan de yani ekire Kumase importem honum techiman kwan so na nipa be se du inson ahwere won kwan ewo akwanhia esi ewo ho abusia nsem bi ye ka ye ni mu ho ene ye de be sombo ewo nonsia ene nonso nkasebo eso ewo Yorke morning eso okenkan fo me Okamafo Clement na me kai wo say obi ofudua pa no ene piano na yedua pa ya ye fo anopa yi no Yorke estate ene so yasne Yorke estate se me kan che se open sase pa afei so adan a obedam ama wasom adwo asase a wokoda wondwen hu se obi beba bewia anase obi beba esi dan no esi so na afei de ho akokyerewo asase a landguard sem eni hu na eho paper so correct dia bomodin asa obehwehwe Yorke estate na afei woni won adin samon so frɛ won 0243708485 wo Kalabule junction Star Oil in Chen Hope wo abansu bi mu wo ho na me amenka wo sɛ adwuma yi wura mame hana sakode na daruma enti na adwuma yi nyina no ekoso a ye nyina yeso yenya bia yeso ye na de bia wo hu sɛ mano ayeden wa hanoma na kyese na daruma onyankopɔn enhyira no anwanwasɛm ne anigesɛm so a ekoso ene sɛm Indrada na na woda nyankopɔn onhyira no no onye ne kɛseɛ pa yemma no awoda pa sɛ nyankopɔn onsum ne ntu nhyiram bibiara obɛyɛ bia no nyankopɔn ema ne nye yi de onipa ebedwen afa ne ho no enkɔsa nipa no ɔno ara so nemu de nyankopɔn ahyehya ma no no ondi ni fie na afei ɔmen abusia kasebo no asi ye dan ye ho akwaba ye ba ye the newspaper review no ebeto aso Adichie mu nsɛm de Nyankopɔn nanim ne mu nsɛm ne nade yɔ de minumie no ɛna ya ye di huduma pa
enti no nsema esi anajo esi enumre ahomache ene de keka ho nyina no Yorke morning yaboa no se kasebo ebi so paper review ai de ba be somwo but what they answer be share me Okamafo Clement any my brother for Yorke morning so every Monday up to Friday 6 a.m. na fe yemfa nsema esi wo manim nyina emesomwo ye be kwa amama nyina so ye be kwa epoye ne atoye ba bibiara asem no hye no ye de beba na afe minu mienu ya dwendwen ho na wahu oman no ne kanko ene ne bobre ba bia asi afa shiamen na yendwen oman no